wiase wiye katwani onkonkron kasa kyerɛ yɛn yɛbɛtie na yɛdi so ne ayɛ deɛ wopɛ na sɛ nne wɔkyerɛ wo sane a yɛne a yɛagye wadie na yɛde ho ato soɔ na anyɛ ɔyeraba awie yɛbrɛ ne yɛwɔ yi homegu yɛ mu ɛma sɛm nyɛ nkwaseasɛm ma yɛn ma no nyɛ sɛm mu dɔ na bie ati nipa ani na bie nipa adwenem na nipa ni ba yɛ ho soɔ ɔde sradeɛ no makoma so adeɛ ne sɛ bɛkyerɛkyerɛ yɛn yɛde ɛtɔ ne yɛn nipa ɛtɔ biribi a ne yɛwerɛ firi deɛ wode akyerɛ yɛn nti yɛsan serɛ wo sɛ bɛkɔ so akyerɛ ho nkonkron ɛnyaa yɛ ma yɛnyɛ nipa sɛm wɔ ha bie yɛ adwenem yɛbɛda wase wɔ Yesu Kristo din mu amen. Onyankopɔn nhyira wo. Mebakyɛw pii meka sɛm bi a yɛhinta sɛm akyerɛ wo siesie wakoma na gye na mmoa wo amen. Mo nsɔfoɔ awu akyɛ meba mehu nipa bebree ankɔ asɔre boase a yɛwɔ hɔ ma awensa yɛwɔ hɔ ma abɔ korɔ no mobaa convention meka asɛm bi kyerɛ sɛ obiara mo na dwe mpɔ sɛ every year ɔbɛtwe akra sɛ one nkomienu wode yɛpɛ one pɛ nti nipa a wɔ ha yi na obiara yɛ aggressive sɛ ɔtwe ɔkra baako a nti mehu ne sɛ mutu plot no a makɔtɔ no nyɛ enough nti mehia extra 2 what plot nti maka kyerɛ mo sɛ moantɔ a na baa bɛgye me sika amen. Nti monkɔhwɛ saa plot no mode monhwɛ ma me na meetɔ mahu wɔ mo biribiara yɛ okay. Praise God. Yɛnsa bɛka gyeme so amen. Yɛnsa bɛka by the grace because woba takɔ ma okura manfoɔ nte aseɛ sɛ mesi asɔɔdaa ne saa ɛfam no yɛ ma na no Sunday ɛyɛ ma mafam na nipa no bi gyina abɔnten amen. ɛfam no yɛ ma bi wode aseɛ ɛwɔ sɛ baabi afa nipa 5,000 nti yɛsɛ 15,000 capacity but ɛkɔ 20,000 capacity wogye me so a mepɛ amen. saa na wɔsɛ aha nso ayɛ deɛ bɛn ɛyɛ nti 2 plot no deɛ ɛmmoa ayɛ sɛ deɛ obi bɔ dono no nyame mmoa mo wate afei tie me wiase awieyɛ berɛ meba bɛwɔke no wɔ blackboard yi so ade akyerɛ wo wobɛwo mfi a aka a woyɛ nim nipakyɛ woatem aseɛ but time ankasa a Yesu bɛba deɛ menim wogye me so a mepɛ amen. Genesis chapter 1 wɔse nansia Genesis chapter 1 or Genesis ɛntwerɛ ne sɛ ɔsɔfo mempɛ sɛ wɔbɛtwerɛ ne sɛ wode apepa badwuma no a mɛbɛyɛ no Genesis chapter 1 nyame bɔ adeɛ no ɔde nansia na bɔɔɛ ɛda ɛtɔ so nson ɔhome nansia ɛda ɛtɔ so nson wɔyɛ adeɛ bɛ ɔhome sɛ Awurade ka da kora waka mfi apem Peter nwoma no ɛtire mmiɛnsa nkyekyɛmu nwɔtwe da koro yɛ Awurade sɛ mfinhyia apem ɔsɛ da koro yɛ Awurade ani so mfinhyia sɛ apem na da mfinhyia apem yɛ ne da koro wɔbɔ Psalms 90 nso a wɔsɛ mfinhyia apem yɛ Awurade ani so sɛ ne dada a atwam amen. Ti yɛka sɛ Awurade de mfie nansia ana bɔɔ soro ne asase a monhyɛ no nso ɛnyɛ nansia
Woje me so amepa amen. Wa me ne nkwanim. Amen. Enansia no aye nipa na. In the sight of God, there are thousands years. Amen. Enansia no gina o manfiem pemosai. Enansia gina o manfiem pemosai. Esia +1 na asai 7. Amen. Amen. Na ansa na nyame ba sa de no. Ne honhom nso ya nso. Nyame honhom ya say 7. Adisam 4:5. Ne honhom ya nso. Amen. Amen. Me pasa me konen kakra. Nti honhom bia ya adwuma mfie say apem. Ne honhom nso no awa Isaiah chapter 11 verse number 2. Oba kire wo ho. Already come one time no wade ne honhom na so ano. The symbol of God's spirit is rainbow. The symbol of God's spirit is what? Rainbow. That is 7 colors. That is God. Mamen san kobio. Amen. 7 means what? Perfection. 7 means what? Perfection. Fanu 2 3. Young radio Adisam 5. Arade ba bia nwuma na no nso ano na asai 7. I have 7 seals. 7 what? Seals. Shasada nonso. 7 seals. Obia de adi kan de atoso me nsanan enum nsia nso. Woje me so amepe amen. Amen. Seria se kakraka ya yewo mu. Ekosi mfie mpem nso. Ekosi mfie sai Empem nso. Empem sai Enso. Enso entra. 7 days represent 7,000 years. Amen. Amen. Na nyame honhom every year bia no ebo ya gba ade no abodie mu kura nyame chemu nson wode ahonhom nsia aya adwuma enansia represent 7,000 years. Who wato sonson no o man resting purpose for salvation. Amen. A man receive purpose for what? Salvation. You find a rest or miracle. Rest or what? Miracle. Or a mediator. That is Christ. Today, person so no what he ho no ya no kron. Anya somoda. Fatu tirimisa anya somoda. I rest. Jemeso amen. And you was a nyame yo nyina no home nsia ne yai. And the 7th spirit ni adwuma bi aya de abai. Ti nyame ma ne rest wo danum. So onye na home. No de ne be ye bibi. And the 7th spirit no and Christ. Oje so amepa amen. Ntido se awurade na ba ma nsankyera ne ababa wa benyin san no wo baba ne no atorodi se Emmanuel onyankopɔ tumfo futufo de akeka ne bebrebe na me pese me kyerɛw ade aketuwa bi oje me so amepa amen. Zion baby awoba ma wani onna ho amen. Yesu Kristo me saba machi yawo no amen. The first time Holy Spirit bedi 9 months I am mara
na Yesu Kristo abɛhyɛ Mary yam 9 solid months a one move one kɔ baabi a efra abɔdeɛ mfiti aseɛ no wɔn a ɛbɛyɛ anyamdwuma nyinaa no ɔmo ne abɔfoɔ na wɔɛkeɛ wogye me so a mepɛ amen awurade honhom ba ne so ɔde ne yɛ adwuma wia na honhom no kɔ ɔntena kɔsii sɛ Mary yɛde awurade asɛm bɛhyɛ ne yam Christ yɛde ne bɛhyɛ ne yam deɛ da ɛtɔ so nson no ne ɔwɔ mu ne ɛwɔ so ɔbɛyɛ adwuma no mekyerɛ wadeɛ o yɛyii no de ne bɛhyɛ nti saa a tete asɔfoɔ no na ɔmoyɛ adwuma nnansia ɛda ɛtɔ so nson obi anyɛ adwuma kɔ spirit ɛde wɔn bɛyɛ adwuma da ɛtɔ so nson ne ma ne berɛ nya adeɛ bɛyɛ nson so amen to be a coffee or rest because home and rest kɔsii sɛ yɛyii no de ne bɛhyɛ Mary yam ma Mary nyinsa no na God spirit 7 spirit ne nyinaa yɛ bafua abɛkɔva Mary wɛn asɛm no kɔsii sɛ ɔwo no na meka yi ntasɛm ketewa bi ada a yɛwo Yesu Kristo sɔfo wopɛ ne wɛ twerɛ yɛwo Yesu tu ɛfam ngɛ ne fra bɔdeɛ mfiti aseɛ ebesi Yesu awoɔ ɛyɛ 4,000 years 4,000 what oh mo nyɛ me so Yes. ana asɛm na meka na ha mo 4,000 years efra bɔdeɛ mfiti aseɛ ebesi Yesu awoɔ na yɛ 4,000 years amen for this 4,000 years Satan bewuru wiase kɔsii sɛ Jesus yɛ adeɛ bɛyɛ Bye. ɛbae na tie me na menka asɛm bi nkyerɛ wo Jesus yɛde ne kɔ asɔre fie saa firi sɛ ɔnya 1 week kɔ asɔre fie saa kɔsii berɛ a ɔnya mfie sɛ dumienu 12 means what government ɛwɔ so ɔwuru ne man ɛwɔ so ɔwuru ne man 12 means what government fatu tirim the 12 years now nkonkron ayɛ ne ma he is the word of God he is the spirit of God ɛyɛ ntasɛm na mɛka kyerɛ wo nɛ no ɛtwa sɛ ne maame Mary makyerɛ wo pɛn menim sɛ sɔfoɔ akyerɛ mo a Mary represent what Israel onyankopɔn nware nipa ontimi nware ne nsa no adeɛ awurade ware nation ɔware ɔman nation bi anso yɛ ɔbaa nti onyankopɔn ne nation a ɔyɛ Israel ɛna ɛbɛwo Jesus Christ ɛbɛkyɛ wɔte aseɛ wotie me paa fa ɛna ɛbɛwo Jesus Christ na ne ɔbaa no yɛ dwamanfoɔ nti na nyame ani nyene ho ɔbɛ dwama dodo ɛka na dwamammɔ no atan ɔne anyame foforɔ bɔ dwaman amen nti ɔbaa ne ha nyame kyɛe ɛsiane sɛ waregya yɛ ne nyame ani soɔ nti ne ɔgyaa no a ɛnyɛ yie wogye me so a mepɛ amen Amen. nti Mary represent Israel nti obi busa wo sɛ Yesu maame de sɛ a yɛfra ne sɛ Israel. simple ɔbɛka sɛ ɛnyɛ Mary mewoka Mary a mɛtie bet sɛ wokura adwene kura me ne bidi a ɛsɛ onim deɛ mu dɔde a meka wo bɛte ase wogye me so a mepɛ amen me agi wo a woka Mary no firi sɛ saa ne yɛtwa kyerɛ wo na sɛ wo nkonkoro bie wo adwene mu deɛ wobɛhu sɛ wɔne Israel na woyi ɛtwa sɛ sɔfo Israel rejected the word Israel rejected no 3,000 years gyeme so amen na ansa na ɔbɛ reject no gye so ɔde ne kɔ Jerusalem
Jerusalem na was rejected no. Mary ni Joseph ade Yesu akọ aso dem. Obati awawo ne ba. Odifo bi hye nkom se so obata wire be fi ne ba. Asafo Awurade de ne wire mfi ne ba. Obata ba ya eye Israel. O se Israel wire free ne ba Yesu Kristo. Emfiem pemiansa eye 3 days. 3 days represent 3,000 what? Yes. Utieme. Em se mu dududu o se meteso. Amen. 3 days. Mary ni Joseph ni Yesu ko Jerusalem. Asore dem. Ya asore ya wie. Mary wi da free ne ba no. What be that? So no banam. Na mo akosore akola na 12 years. Na mo ba sore wa ha. Na ya pon no akofia kodidi na won kai se. What to be that? Another grow. I say 3 days. 3 solid days. 3 days. Mary refrain no. Said ya be yan kom sha odi fo ne kan na ba de ya ba. Babam. Nti 3 days no. Ya wa nioma Mary e be free ne nsa. The first one, our internal life. 3 days no. A free ne nsa. Number 2, the salt of this world. Mary net taste. Number 3, the light of this world. A friend inside our side darkness. Number 4, peace. There is no peace. What do you say? Number 5, there is no God's spirit. I was a free one, sir. Say amen. Oh, I don't know when you swear. Sana mo de ya musofo. Utie kura Jesu. Be de amen na de me po. Jemeso amen. Amen. What is here? So many things and a Mary friends to a class Mary chichen or call na busuafo mu. Mama nka no crunch now. If you mix Jesus Christ, you are mix so many things. Ana woko obusuafo mu a umiti Christ da. Ohwehwe na ebusuafo mu ehunu. Amen. Ohwehwe na tipamfo na namfofo wanya kosi se. Obo na dwene po Christ na so na dwene mo. Oti asori dem. Ano ni asofo. 3 days, 3 nights. Asofo na hu sade ache asa. Questions. About what you say? The Mary call no. No te ho no busa questions. No so ba. I don't know why yes sir. Me no wagya de ahoyira hwehwe osam. Yesu say, "Adan na mo hwehwe me." That's the question. Adan pi na mo hwehwe me. Mary answer no. Owiya na Jesus di tua to say munim sasasa me yem magya adwuma ana. Kuromo fo nyina nim say Joseph ba. Joseph nso ye carpenter adwuma. Yesu nso mfa asra dada. Amen. Amen. Shano nso. 3 days na Mary ni Joseph were free. Yesu no. I was said 3,000 years. Israel, you are free Christ. 3,000 what? 3,000 what? Yes. Also Israel, you are free Christ. So for a free day, you do yes call Calvary. I am born as same embassy. Israel for years to need. Almost one of that sort of Messiah. 2,000 and what?
Over 2000 and what? 17. Aburo. Until I'm saying about work amount. Aburo 2017. Aburo chamo. And I'm 2,100 and over years. What do you say? Amen. Amen. In feeling now, I see 7,000 what? Years. Afei, be a one in a way. Is that the one you saw me cry my house? But in phone, you know, what calculation, no calculator, no affair. Maybe I'm the margin in a year. And nice young and Yame boss when he has a day person so home. As a Yame boss 7 days, maybe. 7 days make what? 1 week. Papa be a fan of Gastro Caesar and Emperor Naro. Daniel, as I come say, Baba, Roman Emperor be change Miranena. Or be change Mirane the other. Let's try what 7 plus 7. 14 plus 7. 21. 21 plus 7. That is monthly. The Oceaniani. January was here 28 days. February 28 days. March 28 days. They will say amen. April, sir, May, sir, June, sir, July, sir, August, sir, September, sir, November, sir, October, sir, December, the same thing. Amen. And the member work at now. Yes, and so can say, don't really do me, you know what they come. Yes. Not 24 hours. Was it 12 hours? Yes. Amen. Amen. Why, sir, a radical announcement? Near to Bosumi to be 31 days. Why? Satan, a year a dear, I'm a watching and train courses. We are here. We are the other. Amen. There are so many you. Nti Obabia Wahabiano. Obabia bu ne nsa besi we. Meboa. That is nyame nhyehyɛ no. Woje me so amepe amen. That is nyame nhyehyɛ no. 28 days make 1 month. Nti esan say ye ade 29 20 30 31 entino every year a woman saying 300 and what 65 calculation of the Bible per year a cost of the Roman for the other come and they are working already the 28 days make 1 month you are working 28 days make 1 month times 12. I was seeing that 33 something. 336. 336. Yes. Times 12. 336. And 2 batia freeway. 29. What's the other 1 month? Yes. 1 month plus 1. What's the other 1 month? 29. 29 days. What's the other 1 month? Yes. The every year beyond Roman phone add 1 month or 2 every year. So. Thank you, Awuah. The Bible tells Matthias here.
amen. So for so what you say aboro so calculate ka ho me trauma de tutu o huru ba bia wiase wie ya de ba adu ye 2017 you 17 to 17 ending work in 2016 the 2000 and what 16 2000 and what 16 and me baba try say the overseer work no so amen 1200 years which is 12 months me work here there natural 1000 years 1200 years amen ye be 100 year every show every year there in a 365 no ye 1 month every so some month no ye the omode abeto so ti abete ne say 2000 and what 16 ndina me say mo amonim mass calculation no amen ye bia no ye 1 month every so nti about 11 months per year because of addition no amadi aka ho nti si year oje me so amepa amen fine mama nchira wa de say ye 2016 min for 17 in adwuma if you say end amen amen and 1200 and I say yenye say 120 years 120 year biano obey 10 years 100 years 120 years biano obey 10 years and I the 1200 years but that's what you say obey 100 what yes yeah until you work it you 2016 1200 years until obey 100 years minus 100 is it 1000 about 1001 and none I hear the figure 1001 until 1000 yeah you way 1200 years no what if 2016 more about say 816 Abeka H1 what 6 that is correct H16 me trama dio we no amaye we about what you say we no we say amaye we a 1001 where there was eba eni there ya tie free suni about what you say there ya tie free we suni because 1200 years be was here 100 year bosumi bia no and I say 1 year bia no ye 1 month enuni ti diakani what you so amen amen until 816 anaka lebo yan work say when so percentage say the womb
what's your free? So, amen. 816 years. Say 1,200 years, say 100 years. And they're free. The battle what you say? In the 860 years, you have been saying they're free. Calculation. 1,200 years be a 100 years free. Amen. 1,200 years be a 100 years free. Anaka 816. And also send you benya free. H1 na ya wake sa ya adeno amane bedru 1,200 years ye be 1,100 years free. Enye nuri nti sa na ye benya free. Ti e was in be 7. What can I say? When I'm here, so for we say, I have 1,200 years plus way Ebama way 2016. So, and a new 4,000 plus a 2016. The Pamchamatias here, and Tia 1,200 years, and yet 100,000 free. Amen. Akoka say 1,100. When I answer, remaining this 816. Yet way free way mono. There ain't any. And he says, so when I was your working, not the Benyani, they can't wait. Afe what must say? Enti yankom 800 years. And I'm about and 16 fa 100 years biano. E wo mu say me ho agene 100 years 120 years bi e wo mu say 100 10 years. Mon calculate ni sa 120 years, yeah. The 110 years be a woman say 20 years be a 120 years be an woman 10 years. In 2120 years free way more. 696. 696. Yet way free way more. It is how 120 no. You were 10 years womb. Near the 10 aqua way. The battle what you say? Near Sabbath 120 free way. What you say? Near tea free aqua. Still want us. That's it. That much of what's in your friend Becca 68. Abaka say 68. What did you know? 696 minus 120 no. We say we no. About 110. Should I have 110? Now what are the 10? We are going 110. The person as you will say, and so you saw that 120 years as a free 696. What if free my back as I 5, 7,
Fine. 576. Inti how so baka say? Na ha kwa say? 576 minus 120. Me pese me work ma wote ase. 456. What is your near paper? 110. A first Saturday. Three, what? 6. 6. Answer my Benyawe. Yes. Amen. Amen. Powerful. Nama paper. Nama paper. Any. O dane no. 120 no. The habas are 3. The hands are 110. A fair brand say 3, 3, 6. Yes. Minus 120. 216. Abasan 216. 16. So I said this here. Hey. Maya Hano. 120. 120. Yes. 216. 120. 216. Inti I say 6 and yes. 1 2. 2016. Near paper ha. Now 11. Near the abaha now I say 4. Inti tibra. Yes. 120 minus 261. That's say 86. 96. 96. 96. The abaya na higher 5. Oh, sir. 96 minus 120. That is negative. Empty. Wait. 150 plus 96. 246. 6. Adia obi ansa no nsuni. Bia yade abaka ho. Ani kwansa baka ho enie. Nti me wake ya no yenya 100 and bibi which is the abaka ho ya 1 and 2016. Then we 2160, 159. A quantum. Geneso ama. A quantum 100 and over. Additional. A 100 and over. 2,226 years. Me ba me cho mate dia me tro na se. Ana me tro ma bio. Say 7,000 years. Ana we are twa.
You just 6,000. Also, how many? You just 6,000. Say 6,262. 6,262 years. Minus 7,000 different. 738. 738. Mobile calculator, no? Yes. 738 divided by 3. Mama Chawada, say yes, yaka, your grace period. Grace period, and you try the baby. Claudia Kwakaka 200. The Aka rough. Honor, tribulation. I have 3. And there was you tell me 3. 3 no. Tribulation were 1. What is here? Rough our 1. Honor, grace period also what they are 1. And the young mama for me a Christian for your Juma your near brother was here. I got only 200 years. Jesus. When you free more, the Akano. I say for an Juma. Rough tribulation. The Papa Chamati here. Oh, when you so. Amen. The Akano you are more dear 400 and over 438. No, and you are more dear. What you say? Amen. And the Satan Nanka Satrasia who said, Nibra Kaya the other. I know you should say, so when China will sure. When the 200 I don't follow. The Bamcha here. What do you rather feel 200 Nakura Mayan? Now 438 years now for tribulation near the other on castle. When I came a papa per se, a bestie papa you lie because Jesus don't lie. Yes. Was this one train on the shore? And to say yes, we say now can. A bet to me about 500 years. No, yes, Waba. A bet to me about 400 years. No, yes, I had the other. But actual date, the Baba dear, will be intimate. The Sabri, a year can you trust your crown quite your wood. A cat 3,000 years no, I Jesus Casano. No one is Tia. Was we are seeing we are then. I pay. No, Kranaka 3,000 years, no one Tia. Oh, only 3 days. Peter, no one so who Tia. Almost can't want some better yano. Ya suffer. Only a deep for near some pack for Abano. Yambota and say. So because was a real serious oboa. Because a dubra I had dead. Was he a didi? My young me and me cheer. So I just here. It is so for crown on the my weather. They said the other room is so for quaternaire radio, so a TV so. Letter number. Eh? Yes. And the say obi nim say rade ti 60 years out wagu said the adasho no what egu obi anim set say
Jemeso amen. Amen. One man more. Amen. Nti say esan sabrina yeti nti nipa mfie na nya mfie dioson bio. Ate abedru 64. Ate asa ba 54. Aha na gina. Aha na ha na gina. Nti unya 54. Na se nyame yahyawo. No di mfie du na nkode ma 70 to 80 no. Ato so no anya say 64. Wona akron. Powerful. Aha na abeduro. Person free na de kro. Don't play jokes. Baby we are see odro. Don't play what? Jokes. Me nam no ha me hunu nipa o. Me anasa me hunu nipa. Sasofo wi aso opema. Me nuru boase. Me nyame ka ma. Akohwe agu hotel asaba pa foforo. Me nyame ka ma. But dia awurade bia so akira me no. Enti minisi me mutimi ya me ya. Na ya me ya se me tena se kaka men ka se me ntire obi. Ose nya nipa nyina na sai ntosam wei. Awurade bia so kira no. Me de oyi kira me se sene o. Hwe bi. Jemeso amen. Me ka kira o. Me nuanom. Me ma menom na me papa nom. Yakani. Amen. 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 Maninyo wanwa me ahame me pese obi a wote ha calculation ni ntina me se wa abo na fa ansa na bra oje me so amepe amen me futu amede ma wo ne en se grace period no da so ho ma but yenim da onim se wo se wo twan kwosesa manama ba wie maye anu ansa na obedum Israel awo say a grace period no ye ni Israel fo chem ya mama mu fo no awo say urade peja dum ni free ade kodum Israel jemeso amen enti so te ha me futu amade ma onu se wonya nsakra ya eneya for Jesus nipa ni long life bio nipa ye ni long life bio ana ma wa kan wa ha no nya komo so obi a ye wu ni 80 coming aba koroko 80 years never abusefo motebase some bumfu me dia Debbie papa enti efri na di kure no de enti awurade de sagen sakra semasimu so for the past the whole of last month ma ye who teachings nyina ni oyi tira me wie na wo se me se yammo agen sakra ho de ma de ma mesre usika nka sa mama tade YouTube for matade amade brame no ya mo nhwa yi ma twitwim de ahye pa kama pa yes amen Amen for de wa mama me oh mama nka sa mo nchro yebra kai bua na ji unu ya bi nkwa fatu tirim so wonu nipa bi so okwa amane nya omobo because eni o mamienu obetimi ye twahwe wu enhunu so long life amen and the bill obetimi abatono so wayira hwe years akaw na yenhwa bonefo wo wiase ha people so man ka se menjro Paul ka se me sabre ne kwa wie ya nipa bada ne gidi ase nyankopon ase yes Paul anka 2 Timothy 3 verse 1
When you say Juanes, yes, Adian, a Satan. When you say the Bracketia or Quancasiaco, but an Crabata 666. Men Crabata, a year, do you see? A beer of the first one about Cocosi can kiss you. Or quite about Cope, but an Crabata 666. The beer of the first will be another Cocosi can kiss you. What do you say? Amen. Now, so the top root is sikape. One can see the top root is sikape. What do you say? Amen. You heard it. Let's say, my dear Kituabio. Obi koye gay a dientia. Sika. Munyano. Sika. Obi koye lesbian a dientia. Sika. Obi kojo okotwa edientia Sika. Obi kojo freemason edientia Sika. Jeme so amen. Amen. Sika pa na mu obi ya jamanfo. Sika pa na mu obi ya kromfo. What do you say? Yes. Yan shade. What the new first prophet sika. What do you say? Amen. Amen. Satan is so clever. Akwani bilie. What's a nipa or draw attention? Fashions. When you are to free nyame so called fashions. When you are to free nyame so called football. Amen. Amen. She nipa dodo a won gidie no won kra football. Torso. Boxing, wrestling. Games you know. Jeme so amen. Amen. Games side, all games are really dumb. Into the world, any power, from another baby from. The battle, what is it? Ah. A bill, make sure there. Sir, boxing, and the Akeka Kawina, your coin. A paya kwa to one maloto, or first one besim. My bet, ubesim. Amen. I'm Robin, ubesim. What do you say? Now the last one I sent and the other tomorrow, or do you win in your phone? One man penny out by an emma. Or Bossy, Quabraqua. Hello. I'm Kaswa. Four. Oh, Quabraqua, no. A man called Uncle Twadane, a German for a Becran, my name is a virgin. What the damn no tie a German. Andrew for a bono a collo du pono. No, Shannon, my miss Shua Bama Bineda. I was four. Computer system. One show over Casa, and the Bianaba. I didn't tell me, you miss your baby if me Adamani. But Lucifer, about your baby, when you know, at the nome, me a such a prayer. Four, about what if I am what the number for Froti America. I shall be a dead. Sabi no no so twetwene ho oba no so hwa na daja so computer show WhatsApp ahodo me boa mo nka se me boa Elokre pa da nti na me ka me se the opposite ne ba wodinya me so starting as stop that child phones. Yeah. Just me some. Jama so amen. Amen. Oh computer tra ho abere wo share the wi ageto. O jama so amen. Mama nom papa nom. Your mama bebre wo mo ba sori a okura phone tablet. Enye preaching no tie. Wote wo nyina no o chat. No hepo no. Mo de ampa mama anye gi amanfo phone so dem ha. Ne en hwa de.
ame pa amen. Amen. Asampa na makatra wona no. Satan na ni abre fok. Sofo nie, me wabusu akuruwa o. Ana Freemason for ba. Say UN for agime atom say me best preacher in Africa. Nti wo mo be honor me. Na sika say omo sensen me sensen wi a sika omo de ba to ba council me ya $350 million. Afa project bi a me ye bi an wo half. Ya omo be so ma ya man. Every 3 months bi an so be come meeting all over the world. Ya mam diplomatic passport. Me namwa yen check me. Oje me so am pe amen. Amen. Na wonim samani wo me tirim. Onye maye no me ka kire mo. Na papa ogire we dan yesuma na yere wa America. Na wa so da na nkofo bi abedi sika bebrebe bi abrɛ me. Na ma je na ma dane nipa adwene. To aka kire me na me se ma da me fa sika mu pa de. Kwa adwenem. Obaba ba hu se me bo were ni tintim fam. Amen. Any 2 weeks should I? Your mama job boss from no. Boss from a Juma Ura and a year. And a corner Timmy too. Mama will say me a popular. What you say? But I said, don't come out this on my yedi kaya the other. Me customer the achro. I'm out to her. A friend of the cry. My mom, Modi and Yamia Sram. Obia Wakroku 60 something 80 Bia Yamia Sram. Which was on your Ganani. Obia Wakroku be a Ganani or a good cushiony. Now, young gun of 1 Ah. Ojama so am pa ama enti adan ana asasa woye adubuwa wonu a onnim Kristo anya obi wakọ asọre nso onim Kristo Kwasempa. wakọ asọre nso anya bi abai Nim Kristo. we so we na ha bi abai aban we kan see awo yam behyo nso adan na ma ya wake a won so wa wake bie nti wa trase jebe so amen me say Roman Empire omo shada when we say first month of the year enye January first month enye January Yes. last month enye December April. what you so am amen but enye no na me dey work but me kirawo am wahunu na so ya badwema na wa Zion a ya ka say every year we ni wakra ba ko a obeti ase abura kanu akatietia awurade se men samra won chen amma kantre wo se obedu ye no wira fi one show for the 1 year mo beduru ye no obi ato akone ana awurade asa asoma me no watemi ahwaso se men ko branch bia ansan ko susudia bia. So one show for the year. That is the mission of Christ and the mission of me and you. The vision of Jesus Christ is my vision. Mama pesiko but me yasomafo yasime me country o sa the other thing wa convention national we will free to men so me country and na me flow so ni asase edimu abansi me horo me nsawo de waso obetie no ontie
Amen. Hallelujah. Me bacho aji obi ansemu. Tenonsa yenyina yentene nsa de asem ne ka kire papa. Misrano no man we pa. Amen. Any question you like, ubisa me am answer. Question be answer ne what dey go. Me bacha what you say na say. Munye me so amunya e. Amen. Aja metio. Daddy onyankopon hira wo. Amen. Ewurade hira wo. On ma wo yokodro honhom. Amen. Daddy me yesampakani a ewurade frɛ me. Free minds edwuma my same age is 25 years. Ofrɛ me daddy ma Kenya me sam no a. Ama de o se ewurade di du bi o medu. Na mo First Baptist Church Estate. Ewurade yi mi free ho. Ni mi ko he asafo bi so. Daddy ho so na akoye one save forever. Save na ewurade da na me chia so me free ho. Na me free ho. Ah sisi ya no. Me free ho me bompa sa sa me ewurade kire me asafo me nkom. Ma first of all ya tumi ne so no so kokone akoso wi ansom. Daddy ba me ka kire ewurade po se ma me first of die ma hanam o ma me mba sa benkani se me nam asafo sa na me preaching twi akra ma no medwuma no no. Ti edwuma me ba ya me yes ma ye no no. Daddy me tam mic ma ewurade ma to megaphone ba ku 16. Me tam megaphone se me kwa bon tie na bibia pen me. Na matena se. E di ho bre mebre. Daddy me ba convention no ba he no masa Kenya. Ama na se me gina ka police dom ho a. Hey. Daddy Endtime na Endtime. Na san ne ya na me ne me reti wale so. E na omo ka senate ho asem. Asoma me ka kire nwafo ne se wiase wie na ben. Yes na e ba Bible say e 78 no. Ewurade ate so de aba 50. Eti hohom no obi a onim bia be hu say ya 10 years no to aba 50. But when am there who say ya 8 and 70. Eti wo ka wa say daddy me hu adwene me. Me hu adwene me. Eti messe de say nkurasa odi maye no Zion mba mo maye som daddy Ewurade hira wo. Me pesa obi a wo ha tie ne ye. Anya se me ka sama hunahuna wo. Men ka sam ehunahuna. First day na so for my mama mic taz enumere make us nyina na mishu. I cry. Cause me huni pasa ye go se nwana ye ni hwefo. Many mention the name Jesus Christ, but onino. Methodist, Assemblies of God, Pentecost, CAC, Apostolic, and many churches, they are seeking for power and positions, money, not save souls. Bidi na me di Israel Zion for me pa me chopi wo bibi di chamia chiakra ma Yesu wo je maso amepe amen wo bibi ade chamia chiakra ma wa asem na me ka kiro no de potia Jesus baba no de saya juada saya benada minim de minim ni sa oba mu be pai se de wi asete bi ate no sa na te ade ache baabi ne na ade asa baabi to wa ma ade asa no osra ne nsrai ebeda ne moja baabi ade ache no owi anso ba ti se nwi kotokuo de me so ama baabi ade asa no nsoro ma ba tie gu fam
the baby adia channel so we ever done some mocha. Jemeso amen. Na sawaba wana adia sanu be hunu so oja. Ponkoti ase anam so no tie. Baby adia chene be ye murunkum. Jemeso amen. Munye murunkum keke. Be ba tawati ase. Na ponko obatra no so no. Oya ponko na niko hwani ni hunumu ntutuo ni nanum. Oja srama wo ni tifiri so kesi fam. Muni moa. Na takrama bana no nya takrama bio eyankrante o. Monhwe yie. Wogene so abepe amen. Yes mami o mababa ka kire o. Say Zion abusuakuruwa every Wednesday eyasanka. Ye Wednesday asore. Microphone students ni nyina youth everywhere obi ekwasanka. Mesori aba akopa na wo ko no so na no say de yabai kono wono aho oje me so amepe amen me futu semnie me mpesika ye hwe me mpesika ye bibia wiase bio so obetie me Awurade be hira oje me so amepe amen ofa wo ko sembe yo so for me da say Masem bisane se asempaka no emia bebre ewo ho a ebinum ewa akwantuo mu adwumaye ne ade nti na senia asofo ana ansori ni bebre esitie no se nkezi se wakowin ni so bi a bebi wakowin ni so no ebia Pillar of Zion Church eni ho asori ban ni ebetumi a recommend e de ama souls na yako ewin ni me pacho Mama nka samanchro me da asepi me kan say o boase branch amen minim obi doctrine o treatinti me nka njo asa fane kwa wonya nipa be sensia anso wo kuro no so abie Pillar of Zion bie wa bie the catcher was suffer. Jemeso amen. Wabie. What do you want to mean? Sharp, the catcher was suffer. The batcher what did American? Minko Germany. Minko Italy. Min two Quanqua Bruchi Krobia Soda. Say you were a sorry cassia were kill. Germany kill. You were cassia or Hamburg. What was the city? London, you were sorrow, Mienu or London, USA, New York, you were sorrow. What am I say? Insumenko, Italy, you were sorrow, Insumenko. They say Ghana for Korean, so organizing the pie. Woman, your nipper sister too. What you say? Menko, me pacha what you say? Japan, Kwame. Gabi no abaton cassette kakra ni sika kwa yira no kwame ono so Japan ono so organize nipa dia me person me tro ni say Awurade ka tira me say sem no obama na tira ko wiase afa na nyina 1992 ana Awurade ka sa asem ne tira me o Medina so dem manu mo se batra ko wiase afa na nyina four square of the world ebrena so dia yedi dua mu no minim abia no ya nyosofu bia oni ya njibia oni ya ntratra ni anisuade huro kura ya na ya de yabai amen because am won kwatra Pentecost ma poison 1 2 3 4 okay wo ya sofo tere won ye ne wo nyina ye ya Awurade asofo ya hena sofo kuo wo kire de wontimi frɛ wo sofo betimi ya boa wo jeme so amen wa me ne nkwanim wo boss ha fa ne bra ni sika ne opa ne dai mo yamma bosso wa ya ni afoforo de yabai kwa das
Me pacho. The Christ has to be a cabo. Me pacho suffer the fellow suffer Frank. Why I dear be a mammy, I just am a dream one in Tiasia. Menenete one or baby or ton cast or honor me walk. Aha, Mr. Frank. In baby home, now we are see a midday, into a mammy could draw me home. And a madam for be catch and say, I'm away the old call hello, and how soon yammy. Into dear. The walk any dear me. Walk up on some Jim. I was a cobble on some Jim, I mean soon yammy. I feel me crying and anything you may be our year no. It's me back catchers of we are say bompire, me say no. Me the name Sabbath Benes and my beme boo. The piano so financial mean crying. Into me back, sorry, almost 1 month. You suffer on a day me ban and me. I feel me who say, a year, fellow says, and quite year or honor. Me the Nipanachia, I feel. Kaya West. A gentleman shout. Jenosokasa, amen. I am a man fancy senior. Yeah. Busa, my opinion is central. I saw from Pacho Bebre, me tell on can radios, and then Kwan Kuto, na me yes, me baha. Me baha, and me say, oh, ba, Yanko Passam essay in Sanchania, a shemudin. Now, who can be before phone? A radia Casachim Bebre. Praise God. Bebre. Say, on a home soon a casa. Say, Jumedia Kosu was sorry, them say, ya. A bidianam ayemu, a futuomu, casta yemu, and 10 yemu pona, or yanijie. Nansube say, bedroom sono. Now, when you call, no appear, or peer, Safu Casacra, no one you call, no appear. And then Yanko catch them sense, say, you won't Yanko point him, Yajanim, Nasa, Yanko be free, you be free up a penny one, I could hear Yanko Diana. Now, a dear Benny, a bear, the obronsam dear by me. Ye be si hu kwan e say if hu say duan akono efe e be tie ni nti na bai ye nso ye hu say phone eboa yen na be ye den na ye betimi asi hu kwan e the Bible say ye nsi bone ni kwan na nyan free enchen ma Christopher de be nti ni e ba so de kra ye ntimi nya ye phone ofie na ye hu de awade e wode ka kire yen mpese wo so ye kra Fanning Nama. I don't know who wear a tablet. Wear a tablet. Wear a tablet. Mumu wana from me nyameda. Me the focus or FM should be amapon. Me the focus our phone FM should be Mapon. A new for a control me. I send me and I'm control for. The butcher what has it? Men so I answer me. Amio. Bebre me say aye fidie you amo computer and a TV show download the game no my book asampa na makatro na ndi opani phone their communication there Endtime free years. Jeneso amen. But ubetimi aso ho say phone no ama wonya trofo. Phone no me ba cha what ase. Wo fra me a wo waye me wo how they say ETS. What you say? Me do ka mama wo fra me sika no oh madam me nyanyai Rade ya doma minwane me da so iboase ya o ETS ya me ba bitua fa o hoto say me hoye wadum amen woni whatsapp bi en bi bai asem wojeme so amepa amen yen shoye after all ba sare kran kamia said your panic and Jafunu for your dumino fato. Amen.
na fa Bible ya de bay Ebra. ye bewura de nim fa Bible na ya de bay ekura opon kofia waso de ofra wa ama bia besa ya de bay afra jemeso amen yemi nkwura de homo enche bibia titru abatano mumma amen when you say teacher for bless and man kwala mfa for my school I'm say anibuya ba ha anibuya on shey jemeso amen nyoma basa na nam Facebook egugu guso munyi ni nyina me say me say wunyame me time na nya for time there's time for everything me time no ye call radio so ade ma bie phone ato o fra fa so amefa me pon amapon me show me Bible ma ko ma djuma number 3 for who receive course me ni time bu se so fu mo so kra so wa fra me anyam dodo se afa na me dey say watch we number abama no asofo ni nyina me di we me nko internet abo me nsa wo fra me na me hwe number no na sofo a na mafa no asa de kokura me na de me de fa ayi course de futu a me de ma wona ne se efri na akurai woni se woni bre wonim jemeso amen anu na job se me na asa what you say yes enfie na ye bia na ye 7,000 years no asa ye Christopher ye die wom ko sisa Yesu baba na ka 200 years 40 years bia ye generation baako 40 years bia ye generation baako nteche aka only 5 generations 5 what generations afutu na me ma wo de opa de waso betiem o jemeso untie otwe ene wane jata efa anyonko na jata ene ne diagura akoduru mpampanso to da bia na jata peso to ne nsa bo otwe kuno ana otwe fa na ho adwene sa koa we onyam ye bekumenti ma fa ne ho adwene ana otwe ne ho no otwe katira na manyina se onhwaye na ni jata mana ni agoro because ne maame na ni bra onwe ne se na no me kura me ye pani ko kume amen otwe manu ya 3 4 ana otwe maame ne papa pie ana aka nkwala na ofie na akom se akom di jata no osoma na man se monkɔ ne jata man otwe mani ni agoro na mo na da na mfa na mara because ne maame beba na makunu ni awe ana nkwala no koye watwe momra me yankɔ di agoro watwe momra me yankɔ di agoro na ba ko yiniti ya maame se me anu ni agoro bio je so amen ya maame se me anu ni agoro bio oso aboa ya ni anu be di agoro nyina ne wo wira mu a momra sa otwe ba de ba ko ti akire oso me di agoro de ade me di amako panini se ha mama se me yankɔ ba bia waso me di amako wanu ohuri kwam wanu omo di agoro nyina no omo di agoro kɔ akire omo di agoro kɔ ode sai jata na maame ho sa wata ba bi wo twama no bɔ no kaw watam no desa omo kɔ fie omo awi bi atoto bi ene agya ne ti no
and da gya soɔ ɛna wɔtwe nso baa wɔbusa sɛ mo nua wɔn so ɔne gyata mma ne kɔdi akɔso oke ɛna dadaada ɔmaa ɔso ɔmaa wɔteɛ mbaako mmienu ama no ɔsɛ asoantie na yɛna gyata ba baako deɛ ɔno kɔfa wɔtwe no baeɛ no wɔwura gyaare hɔ kudnee na wɔkɔka wɔtwe no so baako wɔkaa no wɔweeɛ yɛna tama so sie kɔfa tire no abɛkyaareɛ yɛkɔɛ na so kuru ni hɔ na sɛ mommra ha wɔtwe no na so no wɔi de wɔweɛ no pagya nsa mama wɔtwe no yɛ mekɔfa ne baa ne na so kuru ni hɔ ɔsɛ kwasea wɔ ho ɔtwe a wɔni aso baako ɔsɛ ɔde ɔpa yɛn nkɔbusa ne maame hwɛ so ɔwɔ aso a ɛna ɔmu tuteneɛ obi wɔn na gyata maame ne tia mu ɔtwe mate sɛ ɔba baako ayera na wahu no na ɔsɛ mepa kyerɛ daabi na ɔsɛ mahunu nkwalaa bi na mepɛ sɛ mbusa sɛ wɔbɔ no na ɔwɔ aso baako na ɔwɔ aso ogyina hɔ di na ɔsɛ mebɔ no na ɔni aso ɔsɛ na sɛ wowɔ aso ɔsɛ me a mewɔ aso no mewɔ fie gyeme so amen me ma na ɔwɔ aso no nyinaa wɔ fan no ɔmo wɔ fie me ba na ɔno wɔ kɔɔ no deɛ ɔni aso afei ne ba baako nso mama manka sɛ ne ɔni aso wɔsɛ mare wɔte no to wɔa na wɔtwe ka sɛ wɔare gyata sɛ ɔne me nom nyinaa wonyame a wobɛkume na ɔsɛ daabi o na mmom woyɛ m'aduane amen deɛ ɔwɔ so a ɔbɛtie no wontie deɛ honhom no ka kyerɛ asafo yi nhyira no wogye me so a mepɛ amen nti wɔn kasa wokɔ fie a kɔyi wabrabɔm communal labor na nneɔmafunu bi ayi tugu yes mepakyɛ wɔtem aseɛ nneɔmafunu bi a yi tugu ɛfiri sɛ mmerɛ ne nna ɛnyɛ wo dea